Sompa yegyina ho ye nsempa nyina benya bi edi afiri ho ko Facebook na share ye wadwe ho benya bi na wakenkan de di mu akotene ya abeti bi ne se awira ho sem bi asi ewo santimantam krofrom ye bekwa akofa ede abrew ye nua ba abedu adaroma wono ne ginam na de ekoso nyina wahunu eye nkwanhia na eba ne sen ye de ho nsem eba why de yewra Malik eda no wono ma yafu na afu no emu no baya ba abro ne dodo se tienie womo e de akwa senior high school su bi mu a e wo bono East Mantam ye de honsam so ebrewo yewra kwabena dubu ahen ya wo bubu nkonta kire se sika botena womo de to no so se wadie afa na nsase no amanyokuo ahodo e wo Ghana binum kura aka ho ne no e na wono ma eka bi ebem te se imani Ghana aidekemo womo nyina nso akasa de afa ho se enhwemu no enko wo hare so ne ntem so paase de be na ye be hu boto ano e de kura ano ahye sesi a wo sonko kuro kwa manyoku wo mo thank you to no wo mo de duru framantam na mu nsam tesen ye de no nso ba Pakistan ni India wo mo nyina edi mprento so we si efiriwe na hemfa apoten ene firi e honsam awiabre ye de toawo na asepiesie bi wo ho a secure sanitary pad Emma no dia japade oba bia wo se wonsa kan bie eno ene siesie ma afichikro uduru ho a wo bia hunu se wakọ afichire ebetimi asiesie na abo ho ba free infections ahodo ho enti ba bia ye ton ade bia ura ho a ya na wabusa se eye secure ana eno ene papa no Endpoint Homeopathic Clinic wo mo ene mfa paso wo mo mfa se kan nenso wo mo timi ye operation no menim yade etew so se ye be ma o prostate hu hia papa e ho yarehwe won mo hwe awo na wonwo ana wo de no eye ntinimu ene se wo mrebo ne wo sabo mu nyina eye endpoint ya shell signboard ho Spenters Road ne yewo enkran Kumase de na wahwe wo ahene makokoben eno achi didi weekends ne modi aduane pa Agya Special Foods ewie wokutaye mu de ne local foods ne nyina kan yen ho adanse ho ne mapa na Kwadwojesi Company Limited and afi Leicester Company Limited one my year toothpaste and the toothbrush kan yen ho 21st Clinic sciatica commandant and an expert ewie wo mo ba adwuma wo mo nti ene de kase no ebrewo afe yanye brena kase no yentutu no srane abasa emfamma we nyina achi no na do adwenkyere nso toayen ewo Sompa 106.5 FM entanta me do kosantemantam ho ne ye sha ase ade afiri na ensu eto ho na esewani enso waka kire ensu ni de chese toye afiri bunomantam ho de kura to asu kotwe nyina da na enum na se ensu na eto no na animu ye bisibisi na wonum hu nneema yie enura nwumere enkwanhia bi asi ewo kofrom na nipa afa ho na wonum aprepra de ye nua ba abedu won na gina ho poten obetimi abu nkonta na wakire de yeko ba ma hai Medioso Apam na bibia boko asantimantem chicho ni krofrom de Apam meka se boko so enya boko sai kan se no ya ntia sempa boya ho amane wadama Apam ma na wase na wiei nchi etie ko awoti ba na me so wuti pa empa asantimantem mano ene krofrom na yenna yini senra ebra ID to bedru ha na probo a wo bo ne adi na no na nke wo bia e ba ko e ka ho e wo sen kokko me bo amane me tu ju ate nsio no se ne ne sibu ne framane ade ne ne mu ntino ID bia ken asan anchepi ene ye se billboard awodo a e wo asantimantem ni tichi ni krofrom ne nkwa ado de ina framajan contribute to be ama bi kura no e kwan bi wo ha e sisi eno na ye sai che krofrom the Udu Krofrom traffic lights na Asia, who sane ako menshia, efa NTP party office na, inche wa afro menshia, ne nkwa ado ho ne de, no, sa na akwanshia brani bi esu ho na nyagro, ena mtu fa, me di mani kire ho na, afa mi koduru ho no, na ni esi nyina ne se, sa fita containers ya na, esi sika sankesi esu ebi, ena sane every NTP party office menim ho, ena oferi break, apam,
chief here we na ka se won nyina nko Facebook no mo nkɔhwɛ cars ahodo atumi asɛe no enye adeketo akora na pa me ka se the ferry breaks no enam se wa wonim se free MPP party office n'animo e sane akobo nsuom ho de na se eye esane we sane munti the ferry breaks no de na se wo ye hyɛn na se wudi saa sika container ya nimu dia na se kwan bia so no se wan pe da dia bina na etemo na pa meka se ebra free saa no na enya de se enam one lane na se driver no team no ono so chin si and the ban sa na say car se bi na ne enam afa ha so a eno so efo esuru ni nyina se ni nyina tentin ni nyina no ka se wa wu ni se tragia fo so de ya na traffic de omo ntani so ntiwo so omo nam kwan ni titi eno ena ehyen ni bi echi aya ekoto so so wo hwe tragia no mfonyini am ya ba wo hwa tumu se no de etumi amom ayi pa na no tragia wura no meka se ono we predi mu odin ena so ka ba ko so no so ho no ma me ba ko ana eye fike container ka yedi eye trotro na ti no no so hu ni se ebi ana akotwia fa ka no so nti no oye se ono so be hu Africa ni mu form ije bra o huru no ono so ka no chi asa no na se ekoto ono so no so nti na se wo hwe mu a nipa mienu radio wura no ene ma me no ye se wo wura fi ni no ena o me predi ni o pa yi ka be se wo chi be ni so many ni ya ka be se wo chi ena me no ka ti aseya ye ni na akọ eye market ko ni se wo no ko ni gwa bi to ka na ti akọwa ama ko ye kwa na ko ko te be ka yi ya be se afa na o mo so a o me pre plan so no ye ni ti ko tapo government hospital o mo dia ayanse enam menye ni before e wa pili de ho jeri no ni me dia ni se aje na ni di trend ni o no ya me fa sa ma dia but the thing that and so go to you so ye bo fa ya ke je ni ye tie no enye sa ni o ti sai fa ye na problem ya just e wa sentiment enti bawe pragiana na amonchem te se konko bi no apam enu ni hunu ye no na me ka se pragiura no kra nyame di ne ho abobie san se ni esi amomo asa no de na nipa timu a oda so won kwa wote ati asfaza abizo no nya ke se nyankopon edo no sa na meka no apam ababe ya wo sem yi pa na eno na de bia ye ka se nka ese yanka tie bi se impodie nka de bia no se nka tie sikwa mu a wo se bibia de na kwa mu ni break aben bibia de akwa mu ansa na tie sikwa mu nanso we die ye hu ne sa ene se okoduru kokono so ho a wo sane a ye tu o ferry break ya ama na kwa ko fa to ntem ka tie tie ya dia bra de se wa santimante mu kankane kuro ma de se ahwefo amra Facebook na wono mo mehwe de ekoso yi se enura nyame kwafuom no wa mantem anka de besi nye enti bawa eba na saa no na ensuo na eto na ema ne break no feri ana sa ye atrunti a eba na saa na ase na bibia edeyi apam enna no nsuo no se ni esi mu na ye be se no nine brim na wo hwe asantimante mu papa na se ni wiemu esi ayi kusu asa bono so na mframensu na mu na nya agro nanso sanye driver ni no na ye ni omo ni tue gidi nkomo no mu tue mu je o ferry break ni de na se ye ni break ni ferry ye nya kwan so ana yeto okay because the break kwan so yeto a ni nim so omo ye hye ho aduma no betumi aka se kwan so ayeto nti break no gba emfa e wo quota so won so de enya mfutrum e quota so nti no break ferry a na for now no de ya se okay ya ama that when them get you see atumi asi ka bi nso da ho a ne number no me nhyɛ da hu ne yie asa da na so ntirem eno no pem ne kopem no ehwe ho ana na nko no nso doje ena okoda ne toy apa meka se cars no so wo hwe video ni bia car ni bi ho a ache ane to ma me no so sei no eno no epem no na eche aye na ebutoye okay ebi nso ho a epem akire no a na animu bompa ni nyina agiri agu ebi nso ho so a
kwetire ano na akwa na akwa ya pimpapentem apimpapentem nti edu ho a number plate no kura wuhunu because etem sa no a eni mu de ni na dobubu sa na akwa ye nti nie eto form na echi anu ho ato form na nie eno so emo anu mo a na nie no so ne bumper etutu sa na kokoye ya bam. Enti bawa se wo kenkan abubu no esra ne abasa cars dodo sen na ho kan apama no pa ko police station no cars a ye kenkan ya ne ye nitia no na eye be nso na ho kan because they do ha there's a 9 no to me akase no say the mu oden na me enfa de eno no bumper they do also you feel like me adina Appiah sa na akwakoye na fragya no de eno so no de amomo akora enti se wo hwe we nyina cars ne bi ho e passenger cars nipa be say ne prae nhira nka nyame se wa ma yate se obi ani ho a wafirim apa meka se so far de nipa mienu na me ke se o mapira nipa mienu a omodo o mokota for government hospital nipa mienu na epira mienu for now nipa mienu na epira. Okay, na wo hwe ko from ba bia sa atrenchemi si ya na kwan no abo ape so pa nipa wo nchen wo no metonton nuane wonte se obia nso ho akade apam meka se omo tonton nuane ewo nchen ho de meka se obia ho nkan ne ho no unse ho no se wo hwe e free from traffic light masse wo stand ya befa NPP party office nani mu awura mu bonsu na wa from the traffic no e ho no e go sanim ina ho so no traffic in time and e ho so no meka se car pi no park won chensan se ho kwan no aka no e kwan ya iswa enye kwan ya eso nti se wonam kwa no a untumi wo ya pedestrian na so wonam a untumi fa car kwan ni yes o fan chain nti kwan no de iswa but cars park chain said you be better than 1 week e ho de car and park sa e ho yo ba kwaso afo ani di akire na fe wonu me prepare no so kra toa wo mu aya sabia ho na ye hwe se de wo ho te na bra AC no de nam so kra ntia wo manhunu ne ntem ye pra no bae na fe da achen kase ebom ye ni ho nkomo awie ye de wase ene obre apa men so me da asipi ye sentro ni ba bedu e basantemantam mu de a ene age ansi na wogina ho eno ene waboy amane enkwanhia esi ewo krofrom ene na afa ekọ babia sika wo no na awtese na wo bosoyi afa asantemantam ho a ena yegina na no bantama SDA Senior High School ababaawa abamu abi kofa ne papa ne tutia ketewa bia na wo chese we tuo no bi se da bia wotapesere nye tuo pani wo se hwe awba kora wom wo de hwe wo de hwe wi ne titreyin ene koka apena mayani ene wo suyi mewie ebusia wo mode nsusie totoso na wo mo ye ne se ene age wo mo nte se duru we betimi ayi mo ba no na wo moduru ho ekwawie ne se ya na eseye na wo sha se obebo bena no wafre wo no meka bi ebam na wo no mo nso a wo hunu nipa mmobo nenum na Yewra Ibrahim Mahama osoma ne boafo soronko se wontoa na wonkonkohwe se de ekoso enokra nti Owura Rafik Mahama wokọ ya no wache se nokre wom na emuno Yewra Ibrahim Mahama eche se wo momfa ne mra Dr. Agawa hospital ho na fe wo mahwe nani no enhunu se ebehia se ebetimi aye ne Ghana ha wo befa ho ka nyina se anya Ghana na ebe ya mono ne kra ehho ka ne dokutaka ne pretikiti nyina na ehho visa wo befa ewie mu na Yewra Okudja to block ade beto so se nokre wono moko konfano cha ya sabia doctor kire se gise UK no ampara ne nuane ampa Yewra Ibrahim Mahama aduma ma wono mo nsa tumi aka visa aye passport amapena man ama sesia enne memene ya yedi nkomoyi no waduru UK ton a enya asamketoa wone ne nua ba mu anti ka ho ba bia wo bia wo de try ewo Facebook wo Sompa 106.5 FM na kwahwe ababa wapena man a wo firadu premasie na Owura Rafik Mahama eka ho
wonwa ni nua be man so won ne behwe no o se menum tin no de aba je waduro nanom brese ni brese bra doctor yi ama no wono nso eka ho bi Sompa 106.5 FM wono masi fm pa airport ho na wono we wo mu nyanko doctor hokra wo mu si ye ya na yetwa mfoni no enti wo follow ya obehuna afi do adwenkyere nso eba na emu na wache se no kwasemu ni sade waka no sada pepepe ene wo yo no ho ka nyina wafa amnone a wono mu koi tikiti no ne nyina ho ka wafa ayasabia no nso a wono mu kwa me yakwa hwe nani no ayi operation bia ese ye no nso nyina ho ka no wafa no anupai na wono mu tui no eni gina asese wo mu akwa gina wo yuka ho emfuni enti penaman na hu se wo kwa nyina nso otie sompa o esanse sompa de ka asem no a yewura Ibrahim Mahamate na wodi akire a sesi wotumi akwaduru UK nti ne earphone kura no de friend earpiece no headphone dane komu a meka sai kura wotie sompa nti eno ho asem eno no na eno na yewura okuja twa blokwa no tomra hye badwani chese na ase ne de wonyai dada esanse wobapa Harriet Thompson wa bono homoden pa se de wosi ne ntem so ema wo mo satumi ka visa no a sabre ya manugusui wonom aduri de aka akire ne sa yaresa papa no wonom bedom ama nensa etumi aka na ne nyina achi no nso ye ni eda so adi akire a ye de ho nsem nyina etoa wo wosono kwakurokwa amanyoku no sabra manugusui wonom gusu a wo mo nam wo mo fa tifi no wo mo fa nafo wo mo nam mfimfini no wo mo kwa atoe Bono East warmako ho nyina sesi e bebe wo maduru no framantem na emu na adaji Dr. Mahmoud Bebe Baumia wonu a wokura franka de mo osono na wosono du ncho 2024 ya wo mo baba no kura nwie ya wo be kire se bebe aduru no wo hu se yewura mama na adi nkunim nti wo mo nya ne ntem na yemfa no enko abankasim no wonko hye na adwuma ase ene ho ade no pani ahyase nam na yesese kuro ewu pe joanso ahwete emfa ho ne se bi to ayampia de banyina no pani dia atodwa se de behia pa yese won benya nkambo mu mapa na adoma boa esanse onoma ehwegu na hu ne hyehye na ne nyina achi ne nso se nyankambo mu a eden pa se de apese ofa no obetimi akwakofa de si ya ema oso ne di ntwe nyina no wonfa hye benkum na wonfa hye nifa de obeka ne se enema bi na ankoye ene womani nso ena nna ho ne se honti wode to obibie ni mfiri suru besi ase executives no enkanka ni obi aya ne bone na hyehye ne ho saafo ni nyina mfa nche esanse oba wogya ne nan edegu wonan so a onua ya yentwa ntweno na mmom ye pepa ansa na mpo ya wi akohohoro no ho ama ne ho ada yonyonyonyom na we nyina wono mu ye no oya hosiesie mapa wono mu siesie se de beyo na 2028 enkunim no ebetimi akọ na ediama wosono kokuroko amanyoku no na fe enema nso asesa ama obibia nso a wonsa homa no ho no wono nso enya ne chefa ede afrim wonua metro ansam no so na mediwura ensama na anu ya ebeda adwa sikabotna national bureau peninyi yewura kwabna dubu ahen ekokofa no ho de friend say national signals bureau peninyi wono mo de tudwa se sika bia afa na nsase bra na wodi dibre no wo mo ti ase enye yi nti ho akuntabuo ewo se wono mo ye hwehwemu na se sika na account mu no de akwa akoto ana na yiri die mu na da ebia na wo de aye ajapade bi ene ententem eyomani sika wono mo nkonkoyo na fe se donkomi na ajapade no wombebo aton kora edi sika na beto wo manfotom ama ye de aba o my Ghana ho bra ama hawa hodo ye dem ne aho kire peifo no atimi afiri ekomu a afiri emu na pani sha se wo bubu nkonta ne enim so wo kire ba bi sika no wo ewie wo kire se amanyokuo bi kura na emaye etise kini ya amanyokuo wo mo enwuma na etise wo mo nankromu bo ni nyina no sika ne bi ko ho wo de bo ho bra eno echi wo topic oponom esa ma wonom na ho ade na wonom busa se hene ha enura kura otese ura Rashid computer tanku wobeka se anya no kore wono IT su no wo hwe ewo kiniya manyoku num nenso ansa na ye beto aba no empenten kwa wo mo teye ni amane a yewura mahama eni kiniya manu hunu ye pan de wo mo fa mu lala sulala wono mo bobo wo mo ho ansa na
campaign wo mo yo na nyame ene yi MPP fo so ntoma wo mo a ekwawie wototo ayampia ba e magana fo bufu ya wotuti a wo mo no wo ba ba kire se kine yefo age sika ni bi no kore bi anim enti panin wo mo ntwe ne yi ne yemisa no ba bi e fa ye bia wo mo ho amane na kama esase de wo sika ne nsem no ayata yare bi e frɛ ne hallucination se popo bribri e na ache no a ene wo mo ehwehwem pa eyie na no na owura Bright Simmons one a vice president edema Imani Africa panin so akasa bi sasa de ewura kwabena du bo ahe kasa no enema nkoye enti ewose mpanimfo twe no edne gira mranim na emra no ne ne sesabo so yiyi nsem bia no busa ne nsem ebono a wo mama mranini no. A very important element of the situation, which is the due process rights of Mr. Duboahen or Mr. Kwabena Duboahen. And those due process rights are not something we will quibble with. We will not seek to trivialize his due process rights. So his right to counsel, to a fair hearing, presumption of innocence, those are all important. And in the conversations, there's been a lot of effort to emphasize his due process rights. That notwithstanding, we also have to remember that Mr. Duboahen is a very powerful and apparently wealthy man. Powerful in the sense that he ran one of the 3 core intelligence agencies, and I will explain what that means in a second, what we mean by core intelligence agencies. He has extensive connections across the entire security infrastructure of the country. He has extensive connections across the government because the nature and the role of national security means that you interface with a wide range of activities. And as Dr. Appiah has said, there is considerable discretion in some of the ways in which they are allowed to interface with different parts of the national life. Eni a wuti ye ne mfoni a wo hwe e wo Facebook no so Sompa 106.5 FM no e Bright Simmons a wono ene e vice president edema Imani Africa na wie no wa mananso ho bra wone wobrempon na edi nkomo e wo Sompa kase e bodam no ene wo sande to so che se de ekwa nyina no ye kase hwehwemu mra e bia wo be kase wo momfre auditor general we de akura no ne mfisusua e wo sa asemi mu e wo se wono mu a wo kan bia obi ntimi nka bie no a wo ye hwehwemu ene wo se ye dia asem we kodan wo montesa obeye we be titini tiri ho a na asem na akwa baabi enti atentene ne ene wo se wo mo ye ma ye adwuma. One of the problems of any justice system anywhere in the world is that the rich and powerful, if you're not extremely careful, can easily evade the normal accountability through the justice system that the rest of us are subject to. And so we are also equally concerned as a society that justice is seen to be done when rich and powerful people are concerned because of the fear of justice capture. So we have to balance his due process rights with the inherent interest and right of the public to be assured to build public confidence in the process and to be assured that notwithstanding his power and his wealth, the system can deal with him. Because otherwise, he has the best of lawyers, he has the best of witnesses. There's a whole range of facilities available to him that's not available to ordinary people. On the same score, we have in this country a national priority of anti-corruption that has been endorsed by the courts who, through various rulings and their jurisprudence, such as coining terms such as create, loot, and share, and the like, have made it very clear to us that in our country, corruption and perceived corruption are very critical for our national life. So this current administration came into office riding on the back of anti-corruption in the form of a policy called oral, which is very, very critical to, in their view, to the sustenance of our democracy. So these are important, national interests that we are balancing. The due process rights of an individual, the communal and the public right to be, to see that corruption is being tackled and that justice is being done. And no matter how rich and powerful you are, that you cannot evade justice. And then no ye Bright Simmons and I say Wakasa Edifa Yura Kwabena Duboahen, Nensemo, Abu Baba, Nubabi, or Dinam Namno, a hon watcher say Dubabi na Ghana Yamrano, Ayasa and 10 time, and Jack Siano and Ketwan Eche, Nese Hunti, one day ka, every money Africa. Say we the new ones wo motena tena so kurejeja wo mo ho na ema wodi ni tumi ene kakra wo no ere bebuabua emra no so na emom wo sa su biebie na atentene ne nso ye adwuma na ba bibiara sika na akwakodie eye o man ne dia no ye twena bo so na yensa eka na sansemi enye Imani Africa nko ena aka bie IDEG fonso wono maka bi Institute for Democratic Governance womo na efre womo IDEG no na womo de atudwa kire se 49 million
kwan a wɔn fa so ɛkyekyɛ no a panin no wɔde hyehyɛ baabi bi no mu a wɔte ase enye yie wɔka kyerɛ akora a wɔbɛba n'anum no ɛwɔ sɛ ntɛntɛntɛntɛm nhwemu mapa etimi ɛkɔsoɔ na afei wɔnom etimi twe panin ɛboɔ so paa sɛ de bɛyɛ no n'akyi wɔre a wɔbɛka no kore wom ama mmara no etimi ayɛ adwuma sɛ de ɛyɛ sɛ yɔ na yewura Emmanuel Akwete wɔn ɛyɛ executive director Edema Institute for Democratic Governance wɔno ɛna ɛkyerɛ ɛna wɔkyerɛ sɛ saa 8.3 million Ghana cedis no koraa kwan a wɔfa so ebiebie na apono ɛkyerɛ baabi ɛfefaeɛ no Attorney General ɛne security agencies no ntɛntɛntɛntɛm wɔn nka wɔn tam mpama no na wɔntumi nyɔ sɛ de bɛyɛ na nhwemu mapa ɛbɛda adi ɛno akyi no nso Ghana foɔ binom nso a wɔn nso tumi hwɛ pɛtɛtakram na kwan a sika no koraa ɛfa so ebi koraa woyɛ momo agent ebi ba hɔ bra na wɔyɛ transfer bi sɛneɛ gari bi koraa na wɔyɛ bi kɔkɔ maa no na wɔ ho enim de ampa ene ɛho adanse dia entem na wɔn so aba bebie so sɛ de bɛ na wɔn konkodi mpreto so na ebewie no ayɛ Ghana asɛm yɛ ni na daduanan yɛtwetwea bom sa asɛm fofora bebom na yɛgye no akyiridi ɛno na yɛwura Emmanuel Akwete Executive Director Edema Institute for Democratic Governance paninyi wɔde ɛto so yɛto asɛm no so na yɛto aso no yɛwura Youth and Employment Authority and as an agency wɔn na efre wɔn yɛ a wɔn aboboa no ɛhɔ na yɛwura Malik Basentele Dano no na panin wayɛ deɛ ɛni hɔ na deɛ wɔyɛ ne sɛ wɔn mu wɔ afuo bi ɛwɔ Branam ɛhɔ no sɛ tie bia ɛwɔ sɛ fa nambra ɛnam deɛ wɔn de bɛba mpa wɔn dɔɔyɛ no aburo ɛnobaeɛ no bɔ kama ɛbɔ wieyɛ panin a wɔn ɛna da Youth and Employment Agency ano say Chief Executive Officer ene ne dom kan wo motampama no ene wo mo kyese sesi senior high schools ahodo no edu ba bia na wo modidi aye bibia ho etoda kura aburo no de aflactose na aka no na ye jade am senior high school fo se koko ne ye de beka aduane keka wo mo e de beka dokono nso na mo wo modia wo mo di wie kura chance de wo manom ready na wo mo da ye kirade a wo mo ntehwe enti wose wo munya aburo papa edie na wo mo adwene mo nso abie na ye kire wo mo ade a wo mo timi ehunahunu stem ni nyina ma ebewie Ghana ye daache ye gina ngomasua so no etimi ayeyie na bra eba se wo no mo wie na wo mo ye sen dada konu a ene kokosi bono East Mantam enti senior high schools bi mu wo ho a wo mo eyi ya wo mo enenya asamfa so yi na emu no de nam so ntia yewura Malik ne dom wono mo kokoye saa yi wo mo ekan ekire hie ntia eho na wo mo de koy from the Nana Wenchi Mahene before I utter any further words. So Nana, I seek your clearance. I stand here today not because I'm the Chief Executive Officer of the Youth Employment Agency, but because I'm a young man who believes in the vision and future of other young people in this country. Nananom, today we've come to donate maize, but I don't see it as a mere donation. I see it as a testimony to the fact that young people, when given the needed opportunity and given the needed skill, could do more than any other person could do for our land. These farm produce you see here were cultivated by young people of this land, and today we have harvested and we are donating same produce to the young people in this country. Enti saa yedie no wohwe Facebook wo Sompa 106.5 FM na do wadwen kire ba aburo pa wo mabɔ ne container ma achima no we do so kra esene bɔtɔ na wo mo de hye bag no wo mo ede kokɔche saa senior high schools wo bono Mantam mu na wanchi na wo mo koye saa yei enam saa ye so mba man hena wo wanchi na na matran konwa osagefo ampem anye amo ampon tabrako ya wotoso miensa nana ekasai ene wo kire nani so asopa the Youth and Employment Agency awi ene wo sande to so kire se wote se ejankan ka da se bi mra bi wo ka na nwumre anopa de obedie nso ena wo hwe nti wo mo nso eka bi ebam na wo mo nso wo bie no wonye ne yewura Malik ne domaye na Ghana enwomasua emfa ne tampemfra aseda na mede ma mampanyi Sandromani Mahama. Ebin so why you for and so regional minister. Sasa jumadi
so manya baby I say when to my money for the bedua. See you madam was bebre. Send a young who where more motor show a youthful exuberance the yes show height. Meaning say come boom, set him back. When she might want to traditional council, come back and say, be a mobile, babu modi, your home. The mobile here, your cream, sunset chrono, yan, you move here, bit my boy, and babu. I said that, yeah, it's true agriculture. To Messer must say, why ye, Jumadia Moody, Honorable Minister, CEO, over her side, Jumadia Banner Breaker. Any out ye when Jimmy Hene or Sajafo Ampemanye. Amwampon tabrakon otoso miensa na ate neni na sabre krona no na Esquire Honorable Joseph Ade Akwabua bono manta no so afo no wo ho wodne de etoso nanom. As we strive to empower the next generation, it is heartening to see organizations like the YE as we strive taking proactive steps to address the needs of our schools. Let me commend the YE for your vision, leadership, and commitment to helping our students whose institutions are facing challenges with student feeding. Eni a wuti ye Honorable Joseph Ade Akwabua Esquire wono ene ye bono manta no so afo wono ne kasa editwa atwe afi ma memfa mani nkyerem ewo India ne Pakistan wonom apapreso ne de ekoso enche bia ena Pagaham ho mekire Kashmir awira hosem bi si ebinom ko se wonom ko nsrahwe nti wom foro ko bepo no soro ho a bra wom agigagya wom kasenom ene wom nema opopo na yase no ena etu kwatoi na sa tu ye na nam so manipa pi eti nananum wonse do eno ena India fo sra dom no ene process ada na se won bambofo no ye hwehwemu wom hwehwemu kire se sa tu na ekoso ana se totoye no wonum etotoye na wonum hu wom se wom ahofa no ne wom ahosu no ayese enkremofo no bia na wom se da bi se enkremofo no bi dia ene se tie bia Pakistan fo ena sabi onyo obeye nso ya na kama yese ya yotan enam saa so ama sesei akwa yetwema mentwempa wo India ne Pakistan fo ntem enti ho a obeti ye mamo visa mamo ma ya habio na yakrusu boda no mo ne ye ho ade ekowie kura no drone enam soro edi aduru ekọ se ekọ India na Pakistan fo ate no enenam so saa ama sesei adane ntokwa pa wo mo ntem na no ena pania wono ne hwe wonom enkuta hodie so eye amana one die num ade tudwa kire se sesi bese nipa ahenan ena India ene sa Pakistan hoin womo eho aka na wokoso na wa kire se etuaso se yi a ahwe ye mfa papa ma esanse jasa ye njasa ya jamane nka so wonjai emane nka nanso ni nyina no ye santrofo obrempona nanom woma ahwehweni wa pa wonom hwe akwakosi ase se de besie bia no wonom ebema yetiefo aso ate na bambo no nso de India fo ayire wo mu diem na Pakistan fo nso ayire wo mu diem ti srafo no a anka wo mu ewo baras no sesei eyi wo mu apie titru jatafo no wonom nyina apiepia wo mu eboban se de be na enema ebetimi akọjojo ede ama ma memra wo nchen wo Facebook hwe se wonfa wo de ma ya onua na wo de ba na fe ya kenkan de amaw na akwa mu abo aten ewa Blakuma Central won de birthday no wo de aba wo se enkoma owura yere retamu a wono wo ayarefa na nyame mwa no pa no wo nhira emfie wadie so na wonkoso a ema ne memanya dense na tamfo de keke ewo kasoa keke se we de American Town ho Kenke House ana owo na dodo na friend say hawaba was a fantastic news by all standards just say bia wasama ye kudus kra na kudus no was we nkoma mame hawa kumsen honorable one anso na we NPP incoming women organizer o kaso na wodi free eno nso ye boso amma wo Mavis Dapila Joko one nso de biaba na on de nyame nhira na wode ma Yewura Ibrahim Mahama se bia o yifri ye bia nyame wonsan hye ho ma na ewie pena mind yesu a obetia na Yewura Ibrahim Mahama saka so apam wokura na wo kan wo sompa so se ma yes aye de na nhira na ba
enti besene kwahwe se de ye kan ye boa na makwa aba enti eno nso ho de eno no Baba Mahama Obuasi was say I entreat the assembly members of Obuasi East and West to confirm the nominated MMDCs one touch enti wonuma mampene yi wo mo se wo me aba kra chimpanimfo no na Baba Mahama so won de ka kire wo no mo se Obuasi East ene West se small na bo small kwa akoto aba no a mo ma de nche so monto ne 10 na wo chia da ache hene honorable Bismarck ko se yakuwa first vice chairman Edema Obuasi East NPP no enti onso saa na wo de ba ye bekenkan afi night camp mo de anadwo na mo so mo data unya ya na entem wako Sompa 106.5 FM ko hwede wo ho no na onua fo adwenkyere eto ase eno achi ya wonko menkyere wa adwen na wa mo bi nso atibi ene efre ne hye no de ayese pia bi ayako mu no ya arobi wa no wa boso na ekọ kokromotie ne de na chese ope wa like no ena ba ko nso ayese krebi ase obi a wo chi bo fruit se de wo si chi no a efiri ne nsem a na ete aso no eno ho no bo hope comment no beba na fe watwere wo de e de afa ho kasie afe no waso afidi a de e de to a no bi ene se imani Africa ene aidek fo nyina kase yewura kwabena dubu ahensem no wono mo hwehwe mu yie na moment konkoye te sa na nsententan echenketoa na agya ya kese no sada ena wosona manyoku no wo mo ede wo mo na ase entoabo no enenam wo maduru framantamu adaji Mahmud bebo baomia se nkambo mu eneboa mabibia etimiye yie suzi pina man sabre woni ne nua a wono ena ehwe no wa ya asabia ho wo beboa na mananum ni nuru wapapa pa no honom ne ade ena afi wura Rafik Mahama wo ye boafo soronko ema yewura Ibrahim Mahama wo maduru UK abrochimamu airport kese no wono masi afiradu premu a woda so anso wotie Sompa na mom na ase bi wo ho a wonu awie oyo bai de mekamfo ama pa ne se wasi wunyinta so a uhia japade bi wo woncha abre bi abosomi bia uhia bi eno nti ya na wapesikio ne boefo eye papa wo mo nso na anya adaje ye hwehwemu ehunu de ye mamma no na wo mawo e wo koten kama pa na nura bra metene mo oba pa ko su enhira e wo mobro wa asem so a me bo bi na me hu se san sikio no e ma na esisi mema no ene nti bo modern se wo ye be ma obetobi Mother's Day nei na ode ama odofo ana se unua ba bi na ayefe ene nti ya no wa hye no so sa e ye sikio e wo pearl cotton e wom eye papa na taba no nso emo wa na wo heavy flow na eba te se water force okra no a ebetimi asosom ha wonwu ho anim ase sikio na betimi abo akogem obetimi atu na ade ato wall ho ama yeye dandan ho eye de eso oye bia na nso wonwu ho anim ase na mekoso ase wo se ayarehwe eguma hodo na mom se wo de fa endpoint homeopathic clinic a enna be hu sampa wakwa ayarehwe papa enkankan so obekọ nkran shell signboard Spenters Road hwa eho ne nkran nkorabata no eya wo na anwo na edi twa apo a kan ho na kọ ho emkan kiro bia ebia na wo be ma ojo nso twa no na wo ha wo ho a eya endpoint fo ne betimi abo awo be ma sabi udi nkokodo na gu mmema nyina ni mu ase esanse unya kosina ni mu a ugina mmema nyina na mu na anya kọ na petre yo wagu ani mu ase na wagu mmema nso ani mu ase uhia endpoint homeopathic clinic afi eyemrebo no na ho aka ana wo sabo no wuntina hodo a endpoint ne betimi aboa na ukọ ho nso dia brofo abeka ne se I'm free ahena makokoben kumase eho wonmo wo ho 0244867068 ya na wafre won didi na wodidi didi good didi special eno sa no Agya special local food so a enkwan abomu na emo nso a emo Agya mo no nye de ase hye ne bia na enye de ase bene na esoro aye bibia wo ho ebikura esoro timeta na mfimfini mene enye no bia wo fried rice papa bi ayiyi maako wo jollof na tin kama na bomu nso de yenko ho kra wo ye delivery so onye hu ayi ase na samanfo agya isu no wo mokokon aduane ho a na nem se firi Agya ho ayefra ase o se yebusa se na be ma no oba no wo ma hyeka wa awie no obi ka no wo pere aduane ho a na ye Agya nuane ne bia enti ahemfo nyina didi ho
saa na wo apese wo ware yegina ya se bi won kwante se dudu no ko hagea ho na wo mo nkwampa fa kwaje wa ware esi ho wo betimi ya ma de ahye fridge no wadi ne da ne da 0246 359921 hagea meka na asemi wo ba bia wa esa sompa no wo Facebook wo TikTok wo Instagram NFA social media handles ne de wonya bo hagea special local foods a aduane papa fie na aba na mom wadidi awie no se nam no we na ebika dodo mu a e ka kire wo se wonya fa bisie wudi sie hi fa sie fiem na na kwadwo Jesse Company Limited e ko ba Jesse sempremo wona ato adanse ho niema adi award aka ho ene nti adwuma bi a woyo usika sa de atie bia na kwadwo Jesse ho na betimi ato adanse ho niema wodi besi fie no na wasi awie 0204 355 040 ya na wafre no o hwe na kira kwan a wo hia nkyɛnse de bodanso iron rods na se cement ankasa enadoa plywood painti Tantra Hill runabout na so se wo fira chimote kwa ya na wahwe onifa wo bobipo no ansa na bedru 21st clinic no eno na kwadwo sinkura bata hwehwe na kira kwan Leicester Company Limited wo mo na Yas toothpaste and toothbrush no wonua wadidi ebi akeka osim no wugya no a de semproye na bebrewo ente sanso ebeja okaka ana enum kankan na ebeboa Yas toothpaste ne total care no eno bibia wanumu ekuro bi ewom ebekuno eyi kaka firi ho afi whitening no ebema ase na ye fita na total care ne de ehwe wosenchi nam wotechirema wanumu ankasa empopampa ye firi mu ba ene wosenba no esiesie no esie ne yie enti wo nkran ana kumase ba bia wo mo obro so ka ho ya na wahwe wo kire akwan ayasa bia ne nkrabata aburudunum wono ma dokitafo nso ene timi bo ana firi Ghana no wo makọ Europe amamu akwakosa abrofo yare wo mo kwa wo mo nkonko prapra enko ohuru nkukuom enso a wo mo ya dokitafo wo mo kwa wo mo kọ people se adokitafo wo nimde na wakwadare ewa yarehwem sciatica wo mo na ye hwehwemu hunu na sciatica no so wo mo na nya anu aduro 21st clinic wo mo na meka wo ma se Tantra Hill runabout no so Dr. Sisters meka say wo na adwumefo ho ye adwuma tema Roma asoda na chi kaso obom kwa no so ehwa overseas babia 21st clinic we ehwa na Sompa 93.1 so kona fe wo monhwewo saa na wo sunwane a ye wo ho tachima nkransa takrade brekum go so obo ase ne baabia 0540 311 311 ewie wo madama ena yeto ema no te setopa ye na efa Sompa 93.1 Kumasi Santimantemu ayiko 100.9 Adamfopa Radio Paris France Abrochimemu Sompa 90.7 Nkransa Sompa 106.1 Techimai Sompa 98.9 Sunyane Sompa 101.3 Domahinkru ena Sompa 101.1 Takwa Sompa 103.3 Takrade eno achi decoder no so babia FM so no wono Sompa wo hobi saa na akọ Facebook where Sompa 106.5 FM Accra ene Sompa FM live YouTube eho nyina ye wo www.sompaonline.com ensemi nyina ya bono boa e de akwa akoto ho ewie ye wura prince ataboate ne sansenum brobrempon na wo bo ne chimhia na wo de koto nanim ena triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa me bebe emamo systematic press ena soaso ne nyina wo Facebook ho enti ewie kwahwebi na afa comment bra ye ko ne de nwom papa atwa so